Paulo ngoma otwere koma Kolosifo ti baako. Paulo onam Nyankopɔn pɛso yɛ Kristo Yesu somafo ne onua Timoteo di kɔma ahotefo a wɔwɔ Kolose ne anuanom a wɔyɛ Kristo mu gyidifo. Adom ne asomdwoe firi yɛn Agya Nyankopɔn nka mo. Yɛda Onyankopɔn yɛn Awurade Yesu Kristo n'Agya ase daa. Yɛn mpae a yɛbɔ ma mo. Efisɛ yɛate mo Kristo Yesu mu gyidie ne mo dɔ a mode dɔ ahotefo nyinaa. Anidaso a ɛda hɔ ma mo ɔsoro. Asɛmpa no nokwasɛm a mo atie no nti. Asɛmpa no na ato mo. Sɛdeɛ ɛwɔ wiase nyinaa nso. Na ɛso aba na ɛkɔ so nyini. Sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mo mu nso. Firi da a moteeɛ na mohunu Nyankopɔn adom no kura mu no. Sɛdeɛ musuaeɛ enso firi yɛn awura kwa dɔfo Epafra a wɔyɛ mo Kristo somfoɔ nokwafoɔ a wɔbɛyi mo honhom mu dɔ akyerɛ yɛn nso nkyɛn no. Yɛnti yɛn so efiri da a yɛteeɛ no yɛnyaa mo tiri empaebɔ ne nkotesrɛ sɛ nipa mu hunu ɛnhyɛ mo ma honhom nyansa ɛne nteaseɛ nyinaa mu na monante sɛdeɛ fata Awurade na ɛsɔ n'ani koraa na maso adwuma pa nyinaa mu aba na mo nyina kɔ Nyankopɔn ho nimdeɛ mu na wɔde tumi nyinaa ahyɛ mo den sɛde n'anim wonyam tumi die tie no akɔbo asetɔ ne abɔdwokyerɛ nyinaa mu na mode anigye ada agya a wama yafata ahontefoɔ apagyadeɛ no pafafoɔ wɔ ɛhan no ase sɛ wayi yɛn afiri esum tumi ase ɛde yɛn aba ne dɔba ahenni mu ɔno mu ɛna yɛnya ɔgye a ɛne bɔne fafiri no. Ɔno a na ɔyɛ Onyankopɔn a wɔnhunu no suban ne abɔdeɛ nyinaa bakan. Efisɛ ne mu na wɔbɔɔ nneɛma nyinaa, deɛ ɛwɔ soro ne deɛ ɛwɔ asase so, deɛ wɔnhunu ne deɛ wɔnhunu. Nhingwa o, radio, mpanini o, tumidi o, nneɛma no nyinaa wɔnam ne so na ɛbɔe, na wɔbɔ maa no. Na ɔno na odi adeɛ nyinaa kan, nneɛma nyinaa tim wɔ ne mu. Na ɔne nipadua a ɛne asafo no tire, ɔne fitiaseɛ ewufuo mu abakan, sɛ onni ade nyinaa mu kan. Efisɛ ɛsɔ Onyankopɔn ani sɛ ne mayɛ nyinaa bɛtena ne mu. Na ɔnam ne so apata ɔne ne nneɛma nyinaa ntɛm koraa. Ɛne sɛ ɔnam n'asɛnnua ho mogya so ayɛ asomdwoe nam ɔno ara so apata nneɛma nyinaa. Asase so die o, ɔsoro die o, ne no ntɛm. Na mo nso anka moyɛ ahɔhoɔ ne atamfo, adwene fam ne nnwuma bɔne mu no. Afei ɔnam owuo so apata mo ne no ntɛm, ne honam nipadua mu. Sɛ ɔde mo besi hɔ sɛ nipa kronkron a wɔnni dɛm, a asɛm bi ni wɔn ho wɔ n'anim. Nanso gye sɛ motena gyidie mu gyina mo fapem no so pintin a, moma wɔntwe mo mfiri asɛmpa a moteeɛ a wɔaka no wiase abɔdeɛ nyinaa mu, a me Paulo mayɛ ho somfoɔ no anidasoɔ no ho. Afei m'ani gye amanneɛ a mehunu me ma mo no mu, na mehyɛ Kristo amanehunu mu deɛ aka no anan mu wɔ me honam mu me ma me nipadua a ɛyɛ asafo no, a mayɛ ne somfoɔ, sɛdeɛ Nyankopɔn fie hwɛ dwuma a wama me mo fam sɛ menwie Nyankopɔn asɛm no tie no. Ehuntasɛm no efiri wiase brɛ ne awɔ ntoatoasoɔ no so huntaeɛ no, na afei wayi no adi akyerɛ n'ahotefoɔ, a Onyankopɔn pɛ sɛ ɔma wo hunu ehuntasɛm yi anim onyam ahonya amanaman mu, ɛne Kristo wɔ mo mu, ɛnim onyam anidasoɔ no. Ɔno na yɛka ne ho asɛm, yɛkasa kyerɛ enipa biara, yɛkyerɛkyerɛ onipa biara nyansa nyinaa mu sɛ yɛde onipa biara besi hɔ pɛpɛɛpɛ Kristo mu. Ɛno ho nso na meyɔ adwuma me brɛ, na medi aperepereɛ sɛdeɛ n'ahoɔden adwuma a ɔyɔ no me mu tumi soɔ no teɛ. Kolosifoɔ ngoma ti mienu. Na mepɛ sɛ muhunu aperepereɛ denden a medi no mo ne wɔn a wɔwɔ Laodikia ne wɔn a wɔnhunu m'anim ɔhonam mu nyinaa ho, sɛ wɔnya deɛ ɛka wɔn akoma to wɔn yam, ɛne sɛ wɔnyɛ baako ɔdɔ mu nya nteaseɛ a wɔasi so dua ahonya nyinaa, na wɔhunu Nyankopɔn ahuntasɛm a ɛne Kristo no mu. Ɔno mu na wɔde nyansa ne nimdeɛ agyapadeɛ nyinaa kora. Na meka yei na obi amfa na ada asɛm anto mo brade. Na sɛ mini hɔ honam mu mpo a,
Mene mu wɔ hɔ honhom na m'ani gye sɛ mehunu mo kwan a mugina so ne mu gidi a ɛkɔ Kristo mu timu a atim no. Enti sɛdeɛ mogye Awurade Kristo Yesu no, monante ne mu sa, sɛ wɔn a wagye nhini, na wɔde wɔn asi ne soɔ, na wayɛ den gyidie mu, sɛdeɛ wɔkyerɛkyerɛ mo no, na wɔaboro so aseda mu. Monhwɛ yie na obi amfa nyansapɛ ne nnaadaa hunu a ɛnam nipa atetesɛm ne wiase mfitiasesɛm soɔ, na ɛnnam Kristo so a mɛfa mu nomum. Ebisɛ ɔno mu na onyameyɛ ma yɛ nyinaa tie nipadua mu, na mo ayɛ ma onimu. Ɔne mpanyinie ne tumidie nyinaa akyi, ɔno mu na wɔatwa mo twetia a wɔamfa nsa ntwa, na deɛ ɛwɔ honam nipadua no yi a oyi gu hɔ no mu, Kristo twetwetwa mu, sɛ wɔasie mu ne no asubom. Ɔno mu nso na wɔnam Onyankopɔn a onyane no firi awufoɔ no mu tumi adwuma gyidie so anyane no bie. Na mo a anka moyɛ awufoɔ mfomsoɔ ne mo honam mɔmɔnɔtɔyɛ mu no, wama mo ne nkwa bi, sɛ ɔdɔm de mfomsoɔ nyinaa kyɛɛ yɛn, na ɔpepaa yɛn so nsa no atwerɛ a ɛwɔ ahyɛdeɛ mu a etia yɛn no, na asɛnnua ho a ɔde kɔbɔɔ yɛn no, na ɔde ayi afiri kwan mu, na wɔworɔ mpanyinnie ne tumidie yii wɔn kyerɛ pefee dii wɔn so nim mu. Enti momma obi mmu mu atɛn aduane anaa anoneɛ anaa afahyɛ anaa ɔsrane foforɔ anaa home nna fam, na ɛyɛ nneɔma a ɛbɛba no sunsum nko ara, na nipadua no yɛ Kristo deɛ no. Momma obi mma nkonimboɔ no mmɔ mo, sɛdeɛ onni no pɛ, ahobrɛaseɛ ne abɔfo som mu, sɛ okura nneɔma a wahunu pɛn mu, na ne honam adwene ma no hora nkwa. Nanso ɔnsɔkyerɛ no a nipadua nyinaa firi mu nam ntoatoa mu ne ahoma so nya n'adeɛ yɛ biako de nyini Nyankopɔn nyini no mu. Enti sɛ mo ne Kristo ɛnyɛ ewu afiri wiase mfitiasesɛm ho a, adɛn nti na mode ahyɛdeɛ to mo ho so, sɛdeɛ moda so te wiase sɛ nso nka nhwɛ, mfa nsa nka. Nso ne nyinaa yɛ nneɔma a wɔde yɔ adeɛ na ɛsɛeɛ. Wɔka no nipa ahyɛdeɛ ne nkyerɛkyerɛ fam nko. Asɛ nneɔma yi kyerɛ anyansasɛm, wɔn a wɔmpɛ so som ne ahobrɛaseɛ ne atirimuɔden a wɔbɔ wɔn nipadua mu deɛ, nanso ani boɔ, na mmom ɔmeɛ nko ara na ɛma honam meɛ. Kolosifoɔ nwoma ti 3. Enti sɛ moanya ne Kristo anyane a, monhwehwɛ deɛ ɛwɔ soro, deɛ Kristo tie hɔ wɔ Nyankopɔn nifa. Monwenwene deɛ ɛwɔ soro, na ɛnyɛ deɛ ɛwɔ asase soɔ. Na mawu, na wɔde mo nkwa ne Kristo ahunta Nyankopɔn mu. Na da Kristo a ɔne yɛn nkwa beyi ne ho adie no, ɛno na obeyi mo nso ne no adie animuonyam mu. Enti munkum mo akwa a ɛwɔ asase soɔ no, adwamammɔ, afideɛ yɔ, akɔnnɔ nhyɛsoɔ, akɔnnɔ bɔne ne anibereɛ a ɛyɛ abosonsom. Yenum na ɛdi Nyankopɔn abufuo ba, ɛno na akane a muti mu no, mo nso mo nante mu. Na afei mo deɛ, munyi abufuo, kokobɔne, bɔnepɛ, abususɛm, ne aniwusɛm nyinaa mfiri mo anum mu. Munidi atrɔ nkyerɛkyerɛ mo ho. Munyi onipa dadaa no ne ne nneyɛe ngu, na monhyɛ onipa foforɔ a wɔyɛ no foforɔ kɔ nimdeɛ mu, deɛ ɔbɔɔ no no suban soɔ no, deɛ Helani ne Yudani, twetiatwa ne momonotoyɛ, ɔpɔtɔni, skitani, akoa na ɔde hyia bi ni hɔ bio, na mmom Kristo ne ade nyinaa wɔ wɔn nyinaa mu no. Enti ɛnam sɛ moyɛ enipa a Onyankopɔn ayi mo ahonteefoɔ ne adɔfo yi, monhyɛ ntimmɔborɔ, ayamyɛ, ahobrɛase adwene, ɔdwoɔ, abodwokyɛre. Na sɛ obi ne obi nya asɛm bi a, monhunu me ma mo ho na momfa nkyekyɛ mo ho, sɛdeɛ Awurade de akyɛ mo no, sɛdeɛ mo nso monyɛ ne no. Na yenum nyinaa so na monhyɛ ɔdɔ a ɛyɛ pɛyɛ ho ma no nguo. Na Kristo asomdwie ne panyini mo akoma mu, ɛno mo nso ɛna wafrɛ mo aba nipadua baako mu.
na monye nipa a wɔwɔ ayɛ. Momma Kristo asɛm no entena mo mu bebree. Monkyerɛkyerɛ na monkasa nkyerɛ mo ho. Nyansa nyinaa mu, momfa sankuo so dwom ne ayɛyie nnwom ne honhom mu nnwom ento dwom ɔdɛ so mo akoma mu ɛma Onyankopɔn. Na biribiara a moyɔ no asɛm mu anaa adwuma mu no, monyɛ ne nyinaa Awurade Yesu din mu ɛmfa ne so na Agya Nyankopɔn ase. Ɔyerenom, mommrɛ mo ho ase ma mo kununom sɛdeɛ sɛ Awurade mu. Okununom, monnɔ mo yerenom, na monhyɛ wɔ ahometeɛ. Mma, muntie mo awofo asɛm ade nyinaa ho. Yei na ɛsɔ Awurade ani. Agyanom, munnyi mo mma abufuo, na wɔakoma ntu. Nkoa, muntie mo honam fam wuranom asɛm ade nyinaa ho. Ɛnyɛ ani susum mu, sɛ wɔn a wɔsɔ nipa ani, na mmom akoma kron mu, sɛ wɔn a wɔsuro Awurade. Na adwuma bi a moyɔ no, mumfiri ɔkra mu nyɔ no sɛ moyɔ ma Awurade, na monnyɔ ma nipa. Efisɛ munim sɛ Awurade nsɛm na mubenya apagyadeɛ sɛ akatua. Na Awurade Kristo na mosom no. Na deɛ ɔyɔ deɛ ɛntene no benya deɛ ɛntene a ɔyɔe no so akatua. Na nipa anim hwɛ nim. Kolosifoɔ nwoma ti 9. Awuranom, momfa deɛ tene na ɛyɛ pɛ ma nkoa. Efisɛ munim sɛ mo nso mo wɔ owura ɔsoro. Munkura mpaebɔ mu a, na momfa aseda nnwɛn wom. Na mommɔ mpaeɛ ma yɛn nso bi. Na Onyankopɔn hini asɛm no pono ma yɛn. Na yɛaka Kristo ahuntasɛm a yɛntimida homa mu yi. Na mayi no adi. Sɛdeɛ sɛ kasa. Monnante nyansɛm wɔn a wɔwɔ akyire no fam. Na monhwɛ mo adagye yie. Momma mo kasa ahommrɛ nyam daa nkyini wom. Na moahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ mubua obiara. Tiko bɛba abɛka mo me ho nsɛm nyinaa. Onuadɔfo a ɔyɛ ɔsomfo nokwafoɔ ne mawura kwa Awurade mu no. Yɛn nti na masoma no mo nkyɛn. Na moate yɛn ho asɛm, na wakyekyere mo werɛ. Na mede Onesimo, onua nokwafoɔ dɔfo a ofiri mu no, meka ne ho. Wɔn na ɔbɛma mo ate ɛha nsɛm nyinaa. Aristako, yɔnko domum ne Barnaba wɔfa ase Marko a munyaa ne ho nkra no. Sɛ ɔba mo nkyɛn a, monyi no fɛ so. Ni Yesu a ɔfrɛ no Yusto, wɔn a wɔfiri twetiatwa mu no, kyia mo. Yenom nko ne me yɔnko adwumayɛfoɔ Nyankopɔn ahenni no fam, na wɔayɛ me awerɛkyekyere. Kristo Yesu akoa Epafra a ofiri mo mu no kyia mo. Daa odi aprepere ma mo, mpaebɔ mu, sɛ munnyina hɔ pɛ. Na moayɛ ma Nyankopɔn apɛdeɛ nyinaa mu. Na medi no adanseɛ sɛ ɔbɔ mmɔden pii ma mo, ne wɔn a wɔwɔ Laodikia ne wɔn a wɔwɔ Hierapoli. Luka, odiɔfoɔ dɔfo no, ne Dima kyia mo. Monkyia anuanom a wɔwɔ Laodikia ne Nimfa, ne asafo a ɛwɔ ne fie no. Na sɛ wɔkenkan nwoma yi mo nkyɛn wie a, momma wɔnkɔ kenkan no Laodikiafoɔ asafo no mu bi. Na mo nso monkenkan deɛ efiri Laodikia no. Na monka nkyerɛ Arkipo sɛ, hwɛ ɔsom a wɔanya no Awurade mu no so, na wɔawie no pɛpɛɛpɛ. Menkyia a me Paulo mede me nsa mekyerɛ nie. Monkae me mpɔkyerɛ no. Adom nka mo.